yɛde fuel stations esisisisi mmeamia awo do no efir yi mmere bi abese nkɔ baasa nfie mienu nfie miɛnsa nie na ɛba yɛ ɛmanso ɛsan se egyatɔ fuel stations bi basi nɛ ɛda hɔ na yɛde hadwini kora no se nkorɔfo a yɛ esisi fuel stations o baabi a wɔn mo te ana ɛbaa wɔn mo no ɛka se abayɛ se institution sa na enyimaku ɛkyɛlbaa ti se epa a wɔso nkɔnmu na wɔn de wɔn nan si fam no wɔn adwuma no eya akye akora ɛkɔbɛyɛ efie mienu ni ɛna utv nsɛmutwerɛfo ekɔ pie mu ɛwɔ brɛman ae no ɛhyɛ swamimini nsɛm-pa asamri ase abeere ana filling station bi ɛkɔsɔ ɛwɔ hɔ noma ne mbɛbunu bi ne adesia bi kyerɛ sɛ ɔmo ɛmpene ne mo soso sɛ ɛbɛn kurom na environmental protection agency epa edwumakuru no ɛmɛnyinfo kɔ pie mu a ɔne na nanim ni adesia ɔmo ɛkasaɛ ɛma ɛko pie mu sɛ aya filling station ne ɔmo eisin no wɔ h�

ana kuma metropolitan assembly saa berɛ noasɔame ɛne ne ho na nya municipality ɔnso so maano krataa sɛ ɔtuni yɛ saa adwumadiɛ no na mehwɛ nkrataa mu no na nea ɛma obi ntimi nyɛ faling station ɛwɔ mpatam baabi sei ɛyɛ nea mmara no kyerɛ sɛ meters to school dan dan lorry park ɛno no deɛ mmara mma kwan